Enyim ayɛ sɛ ɔno na ɛyɛ ma electricity ne pipe borne water ba Sekondi ne Axim ha. Na ɔte party no accidentally na JB Dankwa ne ne fiefoɔ bebree bɛdwan ne dɛn na nurse, the famous Akyem Abuakwa murder case, the Kyebi murder case, ana Ofori-Atta defense ewu na ɔmo ɛkɔkum Apadwahene Akyea Mensa de ayɛ nyankomade. Ɛndeɛ menka ngu wɔ anim ase. Tete hɔ no na obi ayɛ akanfoɔ no yɛyɛ gyi bi sɛ ewu a yɛwɔ hɔ. Nti na ɛkɔ akura a ɛsɛ onye nipa kɔsom no. Nti ɛhɔ deɛ na nka ɛnyɛ bɔne wɔ yɛn yɛ amammerɛ mu, na Kwasi Buroni hu sɛ ɛyɛ bɔne, nti na ɛsɛ yɛsɛn yɛbɛdi wɔn mu adi sɛ adwuma no na yɛtwe wɔn aso. Ɛna JB Dankwa mpɛ sɛ saa esi wapa aborɔfo wayɛ biribiara sɛ ɔyɛ aborɔfo si da, nti onim sɛ kwan bi so yɛbɛku wɔn. Nti the last thing obetumi ayɛ, desperate attempt, ɛne sɛ ɔbɛkɔ akɔka Grant ho sɛ yɛgye fa ahodie, na sɛ ɔkɔ nso ɔde lɔyafoɔ twi ɛbɛbɔ twi akɔ. Ɛyi Dankwa yɛ member of the Legislative Council, nti kyerɛ sɛ ɔbɛnya very big support as a threat to the British administration. Ɛnam so ma yɛama ne nkurɔfoɔ no freedom anaa instead of death sentence. Indeed, yɛhange wɔ mu nyinaa na ofii sɛ nka yɛbɛte so ama ɛno na ɛma ne kɔdwan ne UGCC. Nti wɔn a wɔn adwene yɛ wɔn sɛ Dankwa ɛna ɛyɛ leader of UGCC, ɛnyɛ nokorɛ. Ɔkɔɛ nso no, yɛanyɛ no vice president. The vice president was RS Brace. Ɔnkɔto no ɛna ɛyɛ ɔno vice president in charge of Eastern Province, ɛna RS Blay the main vice president in charge of Western Province. Na ɛdɛ na afei ne di ayere afei Big Six na. Nti ne yɛka sɛ the forgotten hero. He's the father of Gold Coast politics a yɛmpɛ sɛ yɛbɛkae no, ne yɛn mu bi bɛkae no ɛbɛkɔ akyirikyirikyirikyiri. Na nea nti a ma start saa program de part two, part three bɛbɛ fi sɛ President Mahama say 1st July bia no ɛ Thanksgiving Day, nti yɛbɔ ho dawuro ama eduru hɔ a nkurɔfoɔ bi President Mahama ne werɛ nkɔ fi wɔn na waka wɔn. Nea edi kan ewurampo mu esi edu, ɔno ne Pa Grant, ɛna ɔte first political party. Ɔno ne sika time am wɔ University of Ghana meyɛ political science, yɛ lecturer FK Dra ɔsɛ Dankwa na eyi £100 mi yɛ de twɛ ticket ma nkuro no frɛ Burokyi Bampa so. Dankwa no ɔyɛ lawyer te sɛ mea odi paa wɔ court dɛm, na business man tycoon na ɔwɔ ne sika a wate ne party. Wɔn wɔ bi a ɔte football team, ɔnyɛ ɔno na ɔbɛtɔ ball na player a ɔbɛbɔ bi no ɔne ɛsɛ ɔnkɔtɔ ball. Mpatsɔ Dankwa ntua sidi koraa ɔne Nkrumah. The truth must come out. Ɛna yɛfrɛ no sɛn, ɔde Kwame Nkrumah ɛbaeɛ, and we know sɛ Nkrumah baeɛ no ɔbɛsɔ ɛkunu mu dendenden. Nti sɛ ɔno amfa Nkrumah amma a, we wouldn't have had our independence on 6 March 1957. Unfortunately, aka one day, one year me agye independence no owuiɛ, ɔwɔ 56. Na ade papa ɔyɛ maa Ghana nyinaa no, nyɛ Ghana nko na ewie fi na aborɔfo no twe n'aso paa. First thing, timber na wode kɔ aburokyire enye sika, ɔmo place ban on the export of his logs. Nti yɛsusu ano na mehu sɛ Axim mpoano ne Takoradi beach wɔ logs, timber logs bebree gu hɔ. Menyini yɛ a meyɛ research ansa na mehu sɛ papa no timber no yɛde bɛgu ha bɔ no nyinaa, aborɔfo no ama no amfa nkɔ, nti break it down his business. Ɛna ne concessions no nyinaa, aborɔfo no agye maa South African businessman yɛfrɛ no RT Briscoe. Nti onya shock ɛna owuiɛ at the age of 78. Wɔn n'abusua kasa no kyerɛ sɛ aborɔfo no maa no kwan a nka obɛyɛ obi obɛdi bɛyɛ 90 years or 100 koraa. Nti Grant deɛ ɛno no na baabi na ebien nso ayerɛho about Grant no ɛne sɛ wɔn Dankwa Circle akyire a wɔde wɔn ani kyerɛ Police Hospital a ɛdan tenten na esi ɔno na osi first high rise building a ɛyɛ private one wɔ Nkran ha. Nti na nka ɛsɛ yɛde Dankwa Circle na ɛyɛ no Grant Circle. Grant Circle. Ɛna the same Joe Appiah yɛde ne ka traitors no ho no, ɔno advice yɛ Champon mi yɛde to Dankwa mu. Dankwa no ɔka sɛ ne yɛn fa Kwame Nkrumah ti ɛnto Ghana sika, ɔno nnɛ ne si ne ti ada Ghana sika so. But the father of Gold Coast politics no, ɔno obi anka. Obi anka no. Ɛna ɛyi nso Obetsebi Lamptey Circle a ɛno so Joe Appiah na advice yɛ Champon sɛ ɔmfa nto Obetsebi Lamptey, na nka ɛhɔ de Abossey Okai roundabout. Nti ebinom adi ɔman no ewu papaapa, ɛmu yɛ werɛ fi wɔn a ɛsɛ nka yɛ kae wɔn. Okay.